anin kusi buadumene obo oba ofori amanfo afi abusia yamo akwa aba ne mfa nsem no nchiri mu akasa ento aso Ahenkan FM adidam yabɛhyɛ aseɛ de free opani ono na etu frank adiama NPP osunu kukuruko amanyukuo ono kro no ano san eye omampani abedi akire Dr. Mahamadu Bawumia me no kasa yi ento ambodo ode ahyehye so a ene atifido mantamu en wonam a wo kyerɛkyerɛ ne nsɛmu de kyerɛ omanfo a wo hɔ no mo sɛ ne bɛyɛ a ebre no so ne nyina kokoto santen ne kwakoto aba ne nsɛm a wo ka ne bɛtɔ om koma so na onam so ede tumi ahyɛ ne nsa ene opani wa kyerɛ nsɛm ne bebre wa kyerɛ de obetumi ayɛ baabi obekɔ bia no o kyerɛ nneɔma ahodo a sɛ Ghana fo ma ne kwan obetumi de agu akwan mu ama ye nyina ye ho atumi atɔ yɛn na ne nsɛm kan ye no mu no ɛna aba bɛtɔ monten so sɛ o kyerɛ sɛ Nyankopɔn yɛ nadom na Ghana fo de tumi hyɛ ne nsa na obɛyɛ ɔman yi ye nyina panyini a wɔde dwumadie bi ɛde bɛba dwumadie no kra de wahyɛ ase kɔmmerɛ nyina no ɛyɛ mobile phone ya smartphone ni bi ɛno a ne yɛbɛtumi ama digital no ani suade hunu no atumi abam nanso so opani kyerɛ sɛ wɔde naso atoto fam tietie mu a ɔhwɛ sɛneɛ mobile phone smart one ni bi no ne boɔ no wɔ sorosoro no a ne tɔ ayɛ boakye bi din no a na ɛyade ɛwɔ so okyɛ da tu ho anamɔn na ɔhwɛ kwan yɛ ɔbɛfa so a wɔn yɛ mobile phone no wɔne bebre no abɛkɔ akɔdi nkɔmɔ no abi so ɔm sɛ ɛkwan bɛn na yɛbɛ na ɛnam so ama n'ani suade hunu sɛ wɔde digital ɛba no sɛ ni suade hunu no atumi aba ɔkyerɛ sɛ digital ni nyaba beduru sɛ no atumi akɔ n'anim afei sɛ yɛnam abɛfo kwan no so ɛde yɛ nneɛma bebre a ɛboa ma yɛ ka sikasɛm kwan yɛbɛfa so yɛbɛbiem na yɛnyɛ sika ne bebre de aboa ɔman kyekyere a gye sɛ wɔn mu nyinaa ɛka bom na ɔhwɛ kwan yɛbɛfa so a obi biara ɛnso so nsa betumi aka mobile phone no ebi enti kwan bɛn na ɔbɛfa so saa na tie de a ɛne ne wɔn a wɔyɛ mobile phones no wɔn no bɛkɔ kakasa wɔn te asɛm ase pa enti mu mobile phones no munye bebre na mo mfa ma wɔn na gan ni bia o per smartphone ni bi no ɔmra magi bi na wɔntua ne kakra ne 1 Ghana cedi 2 Ghana cedi kitwa bia nsa sandan ho policy a kɔso kyerɛkyerɛ ne nsɛm mu ɛkyerɛ Ghana fo sɛ good engineering abusia ene atwagu ye oma ene wode saa nsɛm we di tu dwa na ɔno kan na asɛm ni wie ye no ene anya asɛnketo social media no so nkrɔfo atwerɛ ɔmo adwene papa kurom ba bia befa bia na obi a kyerɛ sɛ na mobile phone no o kwa akɔtɔ no watua no 1 cedi 2 cedi na we na betumi ayɛ yie nie na we no kra na hefa na ɛbɛkɔ so trene adwenkyerɛ no gusu a street ni so ɛkɔ so pa na ɛno mu ene opani ba awurade asɛm yi ba na hwɛ sɛ de Ghana fo bia so no basafan twene no a ada di pefe sɛ abrantie no dwuma wodia no Dr. Bawumia asɛm o kan yɛ de fa mobile phones no ho no ɔkyerɛ sɛ ne nyɛ saa sɛ de Ghana fo asomu a yɛ twene srɛ ne abasa no ɛnyɛ saa na ɔpɛ so ɔkyerɛ o de yɛbɔ yɛ nso yɛbɔ twi na nso nyina mu kofitonto sɛ ɔwɔ nkyerɛkyerɛ mu ɛne nti ɔbɛkyerɛkyerɛ mu de akyerɛ ahenkan atiefo yɛntie kofitonto about Kofitonto oka Dr. Bawumia campaign team no ho ono oka brofo na dok na nkasa nso kan atwi brofo okeka nyina kokowie de Dr. Bawumia nso kan ye no kakra oto mobile phone no a ubetua na
ohwe amane bonsem so onumnyafo Fatimatu Abubakar mami so ababeka sa kyerɛkyerɛ de Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia eka ye no wababe kyerem na ono ochom na osa defense ena obon ba samaza asema panyin ni kan no onka abone ena sabi ensusua wo dede ampasa san hyehyɛ we ba papa ama Ghana fo bebre na betede na akwa fo be unsampa sanva so ewo so onumnyafo Fatimatu Abubakar so afo hwama ne bonsem so echecha sema Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ekafa smartphone na yebe free ni etwa ne kakra no ene ma mi kire se enye Ghana nko ne esade wi okwa ma no ne aman bebre won mu yebi aman bebre enti de Dr. Bawumia kase ye ba be no yensu betumi aye oso wo mu aban ne de bibia ye it is possible enti wo mu ngabi wo betumi aye amana ye na okazi su dia se san hyehyɛ we no enye hyehyɛ bɔne na mom eye hyehyɛ papa sampa sade bu onu ma se nipa ye na se afekra na esan se nipa no owo bon sade fefe kra na ka se na nsusua papa na nzo akwanso manfo bi kye wo mu chi na nti won person mo ya na ade ne ye huhu ye tetantan na manfo bi etwa bɔ no. Dr. Mahmoud Bawumia, Vice President of Ghana, a flag bearer. Policy be or the Ghana ni bi atiasie. Obi atiasie. Nan woka credit score. One day PHH mu market women credit credit score ase. If you so obi anim say otimi to ade no atua nan kakra sa dan ho ye hyaase enye ne high purchase hyaase enye ne osi ebetima ye bi ete se ne AT&T ne telcos ni bi ye wa America obi timi sori no akwaji phone. Wan na ka kire o mo se mobile phone bi aye $1,000 now $2,000. I know say he was using that specific amount as an analogy, but they've taken it out of context. Some stories from even India. Ube said truly. This is from CNBC.com. You get on the internet, $12 smartphone. This is from CNBC Africa. Onipa moti mi adum na oba na odiba be free Ghana for ye gigi ani etwetwan kakra gigi ani etwan kakra no. Interne phone na opa bia won sabeka a wonti bre bia akweze ODI Electronics ye dema na otwan kakra ntenu bi pepe say owo gidie wo akukuduro tumi nyama ne nyeye enti na abrofo bebre tumi nyama ne yeye ne esan so mo system ne ye eya to the stand say obi ba be fa dia ontumi nwane esan se nipa no won ho nsem ni na baby a ote bro no ote so edan a odam ne dan kala nani kala nipa obedi nachi ne maame din ne papa din baby a wo no baby a tete no sanyo mani ni na mo sanyo mani na enti se nipa no beye bibi bone a ontumi nwane nko baby oben na mo betumi aboa ma bone nipa Ghana card o se na ekuta Ghana card a yenya de ne de bai taya som de gwa kwan mu ntino ade nipa no ontumi nwane nko bia enti Dr. Bawumia onim de oka eno odeba ebeboa ama nipa boni bia entumi mfa ne ho enjim. And I am confident 17 million Ghanaians omo regani di bonio obobosia no odwanio ye benya access to baby bia ne next of kin ne guarantors ni bibi e ka ho. In the past na said it is impossible, but the NPP and this government and our future administration are a government and political parties of possibilities. Wenya bosre muka say o mampeni abedi e training a flag bearer, he doesn't know what he is saying. Onipa mote so kasa church nsemu eyeswafo a ohwe Ghana amane bonsem so information minister onumnyafo Fatimatu Abubakar Frank Akrafo de ma NDC amanyokuo no John Dramani Mahama eka o men yede opani no wakasa de afa ho na ensen ena no no swafo no ene ohwe Ghana sikasem so onumnyafo Muhammad emra no kire se utwa konhomasi na baabi amadi akoduro eniema amode ye nia mo pese mo de ka ho odi ni nyina akokoto dwa eka amode de amotimi atua de mo pese mo ye fo hwesikasem so na wode san hyehye ni nyina akokoto o memra se bidafie eko so pepepe na wabra opani ekasa no kire se ame nkroma bre so ebepim omampani akufu ado aban yi so eka ya bo bosia yakobo no oman yi mu ni ama no ne wo keka ni nyina bomu a akwa kogina ye no mo tia mu ni asehwe we no free 680 billion nsa entasuo na we se ye chede ama onipa da sani bia no ono tie konwa so all sorry so 2017 eje mu dia se omampani akufu ado ne na aban nsa
ɛka no ɔmamu ni nyinaa de no ɔha ni aduonu de wubu nkontaa no a 4,000 Ghana cedis edi sɛ wubu nkontaa no akeka bia bom no ahwɛ baabi ɔmampani bɛto Ghana ka 120 billion yɛba no sikasɛm ntotoyɛ na adeɛ baako ɔpani kyerɛ sɛ etwa ne nsidi no ɛna ne dollar ni nyinaa ɛguru atipan a nkanfa yɛ ho yɛhwɛ hospitals ahodoɔ ɛwɔ ɔman yi mu sɛnea asete ɔse anopa woni di yɛ awia woni di yɛ ntan yi yɛhyɛ aseɛ da bɛn na baabi yɛde abɛduru nie kane mampani John Dramani Mahama kyerɛ sɛ ɛyɛ ɔhaw papapapapapa na adeɛ baako a ɛhu ne sɛ ɔmo ɛte akonnwa so sisi yɛ yi no ɔmo nhyɛ da nyɛ nneɛma bi a ɛkyerɛ sɛ ɛka no a yɛde no yɛyɛ ne yɛtua de afiri hɔ ɛna boroa na ɔmo asan buru bi gum ɔmo kyerɛ sɛ koko gyina seyia ahwe ya no ɔman yi daakye yɛpa yɛ ho a yɛnhunu yɛasene mu me ne wɔka sɛ yɛ gyina IMF nso so wɔn de nhyehyɛ bebree no a de ba ɛno nam so ama yɛ ho kyerɛ yɛn paa na wei no koraa no nam so ama wɔn abin wɔ sikasɛm mu nso kyerɛ sɛ saa aban yi wɔama ne ho anyɛ ha na wɔamfa nhyehyɛ bi ɛbɛbo na Ghanafoɔ ɛna ato abeseno. Our economy is plagued by high public debt levels, which hinder investments in social and economic development projects. And I give you, for example, if you divide the debt of 577 billion by 30 million Ghanaians, all of us sitting here owe 19,000 cedis. This, coupled with a relatively higher unemployment rate, particularly amongst the youth, exacerbates the challenges faced by our citizens. Inflation and exchange rate volatility further erode workers' purchasing power, as I said. For the first time in over 50 years, we have defaulted in payment of our debts, and we've been downgraded by credit rating agencies to the lowest level ever experienced, junk, in other words, baller status. The escalating cost of living driven by hyperinflation, a collapsing currency, and rising prices of essential items, including food, has made life unbearable for millions of Ghanaian households who are currently practicing the 001 or 010 or 100 formula. Abusia, any atwagu ye wono na O2 franka de ama chini ama nyokuo NDC. Osan kane mampani o nti John Dramani Mahama ene ete ne nka no. Ye to wasugusu ya wutie ewo Ahenkan FM. what wasum papa no for adwenkyerɛ fa 05338989 wobɛhwɛ Ahenkan 93.3 FM na yakenkan ediamao emfie kakra nie na NPP aban ya mampani na nado danko kufuado ene Dr. Wamohwehwe na mpuntu osu edi sika ene yede ye sika ne nkwa na nkwa nso de nyame de achayen entina aka sika enti penfo mienu tena ase adwene ho ane wo mpenfo bi omu ne ombu saa de a ene Ghana no sensu ehu se nkofo ye muba mo ni papa eya no nipa ba ko ka ze a ana mo menhwe nnua bebrebe atwe ho ahia yi ne ensu asefo yi yempe bibi mfiri ma betumi ama esika bebre ana mo yeze dabi eno de masa ehu nsem wadodo enti mo mempe de etia ana ba mo ni bi obi ansu kutasema ana ba ko kan o we mpo de se ne yemre bia eno an yempe bi edi ade yi ba Ghana force yempe ezanse ne obi ne maami wo krokito wonu so tukwanko krokasim o sene ne 10 Ghana o beti bi afri so o sene ne 100 Ghana o beti bi afri so 50 Ghana o beti bi afri so eba ne se be mani panani ahan entini enyai mamon taxi mobile money hia ne he engofo ese da ye betwa ayi rotos munti ye di 11 ni besia na ezanse se de Ghana for ye dede se yempe ni ntino wo mo hye bo se bosumi miensa ntem bia wo mbebu akonta de a kire Ghana for o de no mo fa ho dawro de ne tum 11 ale ojene ho anji ye kotam ni frifie to ambulance mba parliament ebi emmoa bi kura ezanse asabia wo munya bi da na 11 so yegusu etua omanfo etron pentenkwa na eno nam so ama economist baako obenfo ene eye dwuma fo nyame enu ni kroni enye levia e wo se nipa etua bojo wo jiska free so no etuo bi etesa no eni kwanse ye de manipa emanipa tua enye eni kwanse nipa di sa de no di sa aba no se odi eyi rotos na ebo so mfa enmanim ya esanse enye to a
wo se nipa esoso tax that is imposed on a particular method of payment is not a good tax to impose. If you want to tax, in spite of whatever I'm saying, I'm not expecting that revenue. Or economist, that's what being a wisikasem. Abusia ewia pramtebre akan kase na ugusu a wutie wa henkan aduokono miensa chiri pom miensa eso na yede aseda de bema companies ye omo adaro mo kura yemu na fe ewia yede nsem ne aka de atoa so ODI Electronics no ya kan ho asem de akere wa Udi Media Network adaro ma wo mo na bedum Ghana ene mpotem hafo a wakofa de aba na efri bra oba yeyi onti yesi asembe na esi atwede Sandra yetu ni futu yetu ya ye pa na ni so ba akono yesi Sandra wotena fie hwe TV one maame dem ni nyina ne wasiesie eye ODI ena asiesie sansem we nyina ene nti wo mpese ebi beto wa wadaroma ntwato so yeso oba ha otwa mu nu anade na yira ye kan sa wantena ne dem o okohwe TV ena akofa ha ma ne hoyi. It is a TV now per air conditioner, fridge, washing machine, say a rice cooker, blender, microwave, kettle, say a ceiling fan, ya near man ya can't want so much rewa. Yes, is a ukra bet ya pick and cranny dia hallelujah. Unisika utia pick and cranny na, and also so no interest unto me mobra. Ya den see how do the abbas and down we. Oba betie bo TV, fridge, the open utie bo. Oh, na what ya fan. Efa no aka no so bosome miensa na wotwe bia no atua kakra wani beba ho so no so odi no kra de ma ho a ubetimi atuatua ni nyina wie na afi adwapade na be yo de sune e ba cho atemodan kwantanum ye ni MTTD no e na edi enhwe animu eya no afren wo 0539 500515 0539 500515 o friend number we ya bene ene ni nnuano mo aka beje wo so na afi dia wo pe no ode ama wo eno achi yenkonko siesie ye ho an de bia mekasa ho siesie de e kan pan eboa manipa se wonama wani gye ho ten pu na obotomu a wo feel comfortable ho bon so confident level no akosoro kama na onam na otoate otoayefi onam na onanti at tan so de ahye slippers o chese obo saanu mani na ema wonama wa umfili okay ntia wusiesie de eye pa nyankopon nyanzo onim nyansa papa ohun se enipa moto mbafu ohun se nipa utifu a ho beye hu te se mo na mo brem odim se nipa se ebia hu ye fi a onama ohun ntene onim se nipa fifire ti wa enka beba ho onim se nipa so mo refu a efin bebam yare bekom emo abewrere makọ ni pedua nemu ohun se nipa onanti ayetatan tanya ohun nya akono itisane ma weni na no ena osan so bo adoma kyede a eno no di rura mamu ni mamamu a wo adwuma no so mu siesie nipa ho saa ne ma weni na mo adwuma no intisa ngofo nso wo so wo ma bi wo mpa na emu baako eye Marshall Beauty and Training Center o de just go there o ko asmasha maaba me be siesie me morre bubu morre na hye ne nails kama mame uwia reminanti bomiti uwia yemi makeups ade bia pese oye ma oni pedua no eluku attractive no eno ne adwuma Marshall Beauty and Training Center oye eno ne ade a oye odie eya ko no mo se wo kwa bedinto wo kwa yie wo ko agefro program bia wo ko bia no kona Marshall dresso se o pese ode ne ko ba bia obeko bia nso a ekwan da ho oye door to door service ebia wo dan tokro babim ebia wo hye community 6 last stop ebia wo hye yi odan SDA ebia wo no hye joduro inside wo hye sakomo no wo hye ayi old town akiri baby SDA onomo enti baby onomo wo hye wontumi ma krom bra no undu krom kra lolofo kra be pra no utumi frɛ Marshall obema na adwuma efoni bia ba na de ope bia na abeya ma eno ye door to door service oye me pa cho Marshall Beauty and Training Center so wabufra bia ono so nani gi adwuma we hu na opeso osuan bia fa ne bra o so de bosome kakra bi betenetene no na asanso ama na bodi nkra to betumi de aye adwuma Ghana ha ena wiase afa na nina Marshall Beauty and Training Center ukone nchen a u Philippa papa yesiesi o ma ho eye ode na oni nso eka achimodan odu ba bia traffic light no na eye se de wo ko nursing school mo no na no
ɛhɔ no mfimfini na wobɛhu wɔ mo frɛ 0208 309 581 0208 309 581 ana 0244 171667 0244 171667 na ne Marshall Beauty and Training Center edinsa woso abusia companies yada roma ena omukura yemu ayeguso a mene me yede taye kenkan kase bone de ama wo no ye betoa so na afi yakọ eye ensem foforo emu afi 2022 num wabra na Ghana ban wode akonhomasika ekọ akoto omenmra hyebedwafie ena o ma ye nyina nya ne nte so o mo de 11 de ba na 11 no o mo de ba no we no enya ba beduru a ewurade ye de ben pa na o ma ye hia ekwan ensuo enti ye kom ana sukom ni nyina wo tere se 11 ba pe ebeboa yen sabre osoafo na ohwe Ghana sikasem so ye onimonyamfo Kenneth nana ya okuntunkunkun furiata opani kotu Bible quotations ahodo no a ene enyade a ye kọ eye IMF ho ne nyade a ye kọ ne kina tire de omo kire mu bebre enkrofo no aka omo se adwempa no omo de ye mo omo kwan no omo nye ene se Ghana fo nyina ye de amemremfe ede gi saa aduro nyunyi enom ye eja 11 no aba ye didididi mo no mo aya nto anka asoro anso ye koda sore ya enkrofo na se gina ye pune echi ya ase akoda wedi bone ye pe na bo no ni nsegu omo ya de ma Ghana fo ani je ne se de ba de osoma hu se mo na nam ya kwante mpo ahodo no so no a saa to butu ahodo a eya na traffic na etare so pa nya senketo a eno na opani kire se ne senti oma da adwene ho ye se ye nyina agi 11 na tum se kina fa so ofuo yi a wo mo trog wa akese wo mo di twi je ne e de twi enema ahodo no wo mo nyina fa ho no mo a wo mo tua kakra ne enso so yatumi enya sika de aba o man ho bra enti ye mu ye free hweyi mu gidi se beboa yen ene ye kan yanum nsem nyina da sen ene wo mo kire se ohwe kumase am so free nke ile kwa kokko se wo Ghana ni na ohwe kura utum se yan kasa no ya driver se to ne de o ti bia wo to ne de senke biem kase de and de betu abo but due to manfo adwenchi na emu mo se onfa konye na ni ye pa aka so a o se o tie kase ne pa true fe ya adwuma ma Ghana fo bi hu bedwuru wo mo na gojo live ada be town and the message we fi buy o se ham in trying to nimpotem dia na se achem akonfo ka ho jaafo ka ho nyame be kire ka ho yi empotemrewa enkwakora wonum na fe no asene wabiem e won shop e wa achem asene anya asem ketua ti agade shoe yeda ase se won so waje yen atum Father Eric eye baba sanso onso otie papa yeda ase bra kwame achema boabu washing be wura aka Mr Too Much onso awie yeda ase so waje atum nchia papa megidi se mpombo ko de as anantuo sport e wasante achem amentia kwayi eye shawo papa yi no eye ne hyase ene nti nyame adom ye pa na onipa o ma ye ni gi eye ni saa na onu na wu no ho ana be ma ye ni age no okay se bia na yire wo ho ba sa de unso ofa no tin shabu jatene na aso mo sibu ntem dodo bo black intentem yin ayo ofa de ayi wonu owu kukani mo sa obrebo ene say o kidney ni say etu ba ko say ya otumi yusu ba ko eno no ho no mo je sa ni ma wenna ai sa no eche say ba say ni padua nka wo pese o tele ko so buo ne papa ne maame ne nuaba ne dofo bi na damfo oba owu nsu ni ho anka yentimi ntina ase wasase so you betimi agene kwana bi wa chebe wa manti bi na okọ o na say ko bi aye ko odi 1 month no odi 20 years o okọ eti yenya ka se okọ de ana se no no serious o enti ofa na no okọ kra okọ nipa obi koda prisoner etumi de ano kotuma ne ayi no obi de car etumi dan na ne aka ne atwa so obi nya asem etumi de ano tum kan ne yatwa so je se asema nkese awra wo sem nyina ne etumi ka bi mane ema yedu ayi enano ho ana obi a e kan obi a be bia fa se de na bibiza ne se o na nka ba gi atuma ko asem ado ha ko siesie case na na hwan so mo ayo musua nya mo ase mo ne be ko ni bi no
that could be sacrificing every. Ya form ko ko si case no mo sa back. So nya on ne be ko. Oh. Enko. Wo de. Sanity. Me hu say decorations isu. Ya ka say yi wo ho. Ha. Abo akra be say 3 o say saying. Yi wo ha. Yi wo ha. Na your friend say Kulibali de no say Kulibali maame de no. Weekend we won. Weekends ya. Omo be wo ha. Yes. Nti o kan mo de da omo ne ho. On be see no abo haya no be de da no. No ma ni nyina mu ye be hwese de ye be no. Ye be hwese ne be no. Yate ye kona nyompa atoa so. Said ye eja so a on nsa wo wo nso cho no. Enko e bi obehu nyom ne de akoya yi. Ewie Oze DJ Webson. AJ baby. Partners. Your producer we Chebo ahema. Ena ochiamen Samuel da kon de ku Facebook live Billy Man technician on duty. Akenkan fo ya wote yenka me. Kwaku enin kusi buadumene. Obo ba ofori amanfo.